Awarefoɔ a wɔawo mmiɛnsa ɛna ɔbaa ne barima no atena ase sɛ wɔnwo bio. Ɛno na barima no de mmara bi bɛto ɔbaa no ho sɛ, Te wo, kɔyɛ family planning. Ɛna ɔbaa no sɛ, Me wura, na adɛn na wo point finger? Sɛ me mɛtumi ahyɛ family planning deɛ, ɛneɛ wo so no, kɔyɛ vasectomy. Ɛno na barima no se, Daabi. Nti wo anka bɛyɛ dɛn? Ɛnyɛ mmaa ne mmarima ntɔkwa o. Me wontumi nka nkyerɛ me sɛ me nkɔ nkɔyɛ eh, baatonomy no sɛ deɛ bɛn deɛ bɛn no na. Sɛ woyɛ bɛrima na ɔyere ka kyerɛ wo sɛ wo mma ni a, mma no yɛ wo mma because ɔyere na ɛse. There's no way a mɛyɛ vasectomy. Ɛwɔ mu sɛ wompɛ sɛ nkwadaa no bɛdɔɔso deɛ, nanso wonnim ɔkyena asɛm. Because bɛrima wonyɛɛ no hwee koraa ɔne no da nyane koraa ɔbɛkɔ na ɔkɔka I love you wɔ baabi. Ewiase biribiara tumi si nti me advice sɛ obiara ɔbaa anaa ɔbɛɛma o wɔn nkɔyɛ saa adeɛ no. Nyɛ I won't go and meet any man biaa so you if you can deɛ you can go and do your saa adeɛ no. Me I won't do it I won't allow my husband to do it so let's stay together. Bible no ara ka sɛ yɛnwo na yɛnnɔre na yɛnyɛ asase so ma. Nka ɔbaa or bɛɛma ɔmo obi anyɛ family planning.